Sompa FM wo hu ye tinsem sankrofo mienu antena ne Sompa TV station anase FM station anase radio station and some ye tinsem pa na some no so ye tia ye bo modin ase ye di bi ba be so nsem ni bi wo a wo tia ya na wo dwene ho a wo ntia we ye de be hye hunhun ma anase ye de be hye akono bone anase ye de be hye den what is going on eniema akoso nkrofo ye sa niema ba tie nti se maami nimpon wa kye ne ba ato ho no ana wanyam no 9 months achim na to ho no akwala na nyi akona wale ase maame no etutu afinifi akotena wale na se esanse wone ne ba no eye supi wode ne ba wode ne nsa like ne yere ne ba no wow so once we bie wa no like Attention TV na subscribe Attention TV na sanso share my wate na punch adoma no na sanso jaw message ebra ye be kama kama just maami pa say ne ba no wo wale ne ka ne kunu no a ne kunu ne pa say wo kwa adwuma wo be ba na ne yire ne maami no wo ma sepem na dakro de ne yire fie na de wo fie wo ba ya maami no ebutu ne ba no so the mother is the husband and the daughter is the wife one say asem mo mayenko sompambra wine was akwado why complainant e no free buy obi akwa agogo when wo ba ne kuna do sister Dina any auntie say wa wo so ewo abu akwa kwa okay go na say e pa choba mi show iso ayo Bible kuro ana bi focus ya kasa precaution apuni bodu apede yi ajo be Bible yo maswe bodi ya me kwadwo sei me kwadwo sei kra Bible sasa mo ame beken unyame moa me na se mpacho adawro masembe na ade abeda wo mame we de nko ame sempa no kwasem ya no wa mo ano so ni mire na ho fayeti uyira wawa no yira mawa no na masi ayo mame oba ho no okọ oba no okọ ni mame owo no mame owo no ti bo ha me fedwo e ba no one ni wase ni ante say wa no e na wo yire ne Dina no okay ti me de nim se me yire mame na aba no me so me de abaya bi ko aware ni ti e wo ba ko ti me ko adwuma me ba bi o mame no fu ya mame so kakra otu ni e ba betenan na otifi ho no mu na me firi adwuma ba da ko na mba ne ka kire me se ya na me ye ne ma o mame ni dware no oba no mfi sen o nyini saba ne ne afi okay ti na mame ni dware na o de ne sa e wo no mame abrewa na ye masim o yire ne mame no edne sa sebie so o dware o baba ya na dware ne ba o dware na o senia ba tai bia wo horo na si o kan sa na me so me ne be kasa hokoro onfan won sa ti edi be na wotwe bi fed mo be na o san complain ma me se akra no a ma me ne da so eye sa de no na me ka che ni se opon school a ma wo ma fi ti me che no madam fu sister bi wo opon a kunti me ba ma fa ne de na ba ti ko wi bi eno kra bibi na mi ja no fi ti mi wodwuma mu na me ka che nipa ne ba ba bachi ti wo se me fa ti me fra me ire na wan fa na me se ne me a be bo hwi wo fa yan ka me mane dia ma delivery for ni bi sa me wodwuma na kware ti me ba fi ne kra no man fa ka me de eye ne bai ti mi bowra fi ho no mo na me wura me boy na se ahon peplenty no me wura de ma na maame no ene me yere edam paso maame bey eye mase no na kasa ne nyamu no kasa ne nyamu no na madi kan edi mani atoto fo ma hunema bi o maame no edi susu asem na me baba no e ka kire me no ti edi asem me wode etro bi na me wode mo kra maame ni ti mi use maame no ase onnam mpuma no achi bi wa na dwo ti mi fle oba no se me ne wode mo kra na kasa bi ne bi ane no kosoro a maame ti me bopo no edi asem
miso onye bibia ti mama gi asemi bi mama bi amenimu no ekuko so sa kwa wale oni be ma hyede ma na ne mama abegina mpoma mu bom se susu di me ba no mama ne yasa no mani bi nyina akire mi na se aye radio so ne ade ni se bi wo ha Debi yedi hanu no kura ne didi asembra eti bibi obi aka enu yede be judgment no me pa chopa mama no wonu oyire sede mo na sebe mudi mpaso gro no otimi be bom se susu so ne ba no ya bla paka se Maledi so pa ko mo ya nya be tinsem Maledi nya asem ketu o ni adro no na wato ahonche na woda so de kura no homam di asem ni me ma hu beti mati bi da me se me maami bia na nimu no o se no na ama na anwale be mo nya be mo ne na koda ma me maame no ne yedi ne ba ko pe ne maame ne wo ne ba ko pe oni be ma na koda mu no o mo hye wa ne maame na be gina mpoma no bu adan oden na odi mi ba sa na di su di mi ba enti nsem ni pi anye yie ai ni ti obra enti me boya me beto sa no hu dwiri me no ne no omo dampa so sesen pa so da omu da sese woni ne da se de oba ne be me da no omu sese omu ye ma ne ma ayi no no mu eye wo funsun no bre un so ordinary o na usi omo da sese da asem beni ma asasem no kwa ntumi nkan hu dwiri me pa maame na wo ye sure se ne maame no o maame pa enu ye wo dia wo ya ka kire but what ya bakwasem bi o maame no ne ba ne ho se ne maame enu achi no ya ena me dwin kwa achi hu ehwe de me ba ne ka kire me eni ne ye bi amaame no woni maye ifi mra me hu ne ba no ye ko fi o ko chia no omun komodiem se tam o de frɛ no eni sem bi a otimi e ka kire no e wo manimu no nyam se no we de ano edi enti ma se ne si kɔ no de maame no obaso chem sa akra ne de ono na yere no ntimi na mba me kwan ye ka so bi no obi da se o mo fa ye ho ana se de oba ne be ma da wo no sa kwan na so mu eye sa de no wo do wani ko twa wisi me no hu ye se obi ne twa kire me na se mfonyini bi na ko tu so mo ye sa de etu e ba sa confront wo mo se mi hu se o mo hu se mo hu mo wi ntimi fa de me fa no ba adwuma mu asem mo me ko fie no na me po me nim se me ko na nka ma me no enya de a wo fie ba me ko to no ti mi no mu tena se ka sa ye de ma me ne ka ni se me na me ba ma ware me ba de ni ba no no she so woni ne ba mi ti ma ko tu betimi akọ kwa so han ti me ha o nyina ni se de ba ne de wanyini onim de o ye yeah se me ba no any problem a wanya ti se o complain ma me se onya atinka bi wo ne ho ai ha no ensem wo word me da se wo twɛn me ano odin ja comment ekwentua akra